So ɔhwɛ school feeding caterers, ɔmo nyinaa yɛ NPP women organizers. Ɔmo na yɛde ama ɔmo, ɛyɛ their own people. So just yɛ na regional minister Tutu Jagu bɛgyina ɔkeka bi kyerɛ ɔmo. Saa minister no deɛ, menim na n'akoma baabi a ɔfa firi sɛ qualities of a leader ne nyinaa ka ho, how you manage situations no mu ne adeɛ, your emotional intelligence no mu ne adeɛ ade nyinaa ɛka ho. Nso minister da biara ne ho bɛba sɛm wɔ paper mu biara for a bad reason. Asɛmpa sɛ mmaa yi sɛ ɔmo declare nationwide strike. Mmɔfra no bi wɔ hɔ a ɔmo maame nom de ɔmo kɔto sukuu a, ɛno na ɔmo nim sɛ ɔmo bɛdi kɔsi sɛ ɔmo bɛba fie. Nti aba ne se yɛ a yɛnoa aduane yi deɛ, ɛnyɛ sɛ ɔmo nso sukuu no ɛnyɛ antɔ a ɛnyɛ ntua, ɔnkɔ biom, ɔte fie. So sɛ ɛyɛ awerɛhosɛm. Yɛ education no ɛtwe san biribiaa. Nana Ado baeɛ a ɔde ne nsa kan na nka yɛse wode wo nsa ka biribi ɛyɛ meda start, nanso ne nyinaa kɔ akɔyɛ retrogression. Yɛkɔ yɛkyi mɔ, yɛkɔ yɛkyi mɔ, yɛkɔ yɛkyi mɔ. Adɛn, yɛnyɛ sika titiridie paa wɔ ɔman mu hanom ne adeɛ a asɛmpa yɛyi so ne rough rough, Policies aban yi baayɛ, ebiara wɔtumi de raise sika. Every Friday wokɔhwɛ bond market, bond a yɛ issue a yɛtɔn, sika yi ba na ɔmo adi because they don't need it for anything. Ɔmo anya deɛ ɛwɔ sɛ ɔmo nya ne borɔ so, nti ɔmo nya na ɔmo ayi so asɛe no. Ɛnɛ school feeding for how many terms? Three terms meboa, yɛntumi ntua mmaa yi sika kakra a mmaa yi bodua bodua nom ne adeɛ a ɔmo de akɔsɔ akɔtɔ aduane nom ne adeɛ afiri nnuane nom ne adeɛ ɛde abɛyɛ aduane ama mmɔfra yi adi awie. Three terms yɛntumi ntua korɔ. Bia si wɔ yi sɛ nka abosome koraa yɛntua no a, nka ɔbɛba kefire na ɔma.